when a yet afasha na nanom ye ya na yen so yabeto so na de ne se bayire foforo no ba ne se yenye amamra esefata na wahene no bayire foforo ne bi nkwa no woni wabusua woyire ne omanyina obi ani bi ne ankonyasofo ne nyina obi ani bi ye chi wade until say ye be ya amamre kese ye de bayire bi kɔ amamre fie akoye amamre esefata ansa na wahene watime de bayire bi aka wa no ti ye wie kura ne ye bodwa kese as homecoming ya to ye nsafre mpanyfo atitru amoma baase na fi de ama na ye de eye fekura ne se eye mia nkasa me wofa na asumugya manhene wana special guest of honor all bet na dwam na afaso akasa kire ye youth no na akasa akire Ghana mampanyi na afaso akasa akire mpanyfo nya asre bibia afiro mo se omomra ye nsra bam no meboa ye kuro ye community ejura enti afi bia ye sade na ye de yade sre de ye to ye namfofo a nyame hire mo bibi wo nsam anim na omaba aba beboa ye se meka se last 2 years or last 3 years ma fa hye se ya na me de to Ghana nyina anim se mpese me si police division dan because ejura data na yeti ehya ase ye pese yete ye ho na si yetimi si dan ne dia police administration beboa ya me ate ye ho ampa me de hyehyɛ so no menya adofofo mo beboa me papa bia nyame hyira no wayeye wote Nigeria me ka kire no obre $50,000 na me namfofo asabi nyame hyira mo wo sika eye bibi no omo nyina so ba yensra ba mo beboa me papa da sebri a wadane ato we ono ankasa to no butom e ma 50,000 Ghana cedis e de to cement e beboa ye nti yani ba ye ho so na ne yesi dan na si wo Santimanso TV, yasomo sompa. Abusia yebo edi remo ewo ya Santiman mu hanum se ya enko remo ewo eye Ejura eye afi bia no eye ohene a ote edwa so eye berma Sekyerene ewo eye afahye bia eye a omohye ewo eye Ejura honum na mebisa se eye afi wei so ebekoso na bayire kra bayire festival no sen na esitie sen na ehompopoye nyina esitie berma Sekyerene eye Ejurahene menya no ewo eye menchen hanum se dimachi na yene no emo entwetwe enkomo emfa eye yam festival ni nyina eho nana me mako aba edeba Santimanso TV da wati bebre nana we de ani die kwan so yenimudin se oye eye berma Sekyerene ani die kwan so obebo udin ni biem asan kire no wama yen udibre ye fra me berma Sekyerene ametotumi no Ejurahene nana yehu se wo tai ba mampon ene Ejura den na wo ho mampon ne so wudi akonya wo mampon ana yo em se Ejura no ye paramonsi ene mampon okay na mamre kwaso no Ejurahene no ne papa nimpon biological father ene mampon manhene okay na osaba mampon ha na se ne papa ne transa wosa ye na donte hene nti wohwema Ejurahene okuta 3 positions within the mampon traditional area enti so wo se Ejurahene ne na mampon ahimfia trimude no de na me ne papa na ye wo hene no no asa ya donte hene e wa hase okay nana ye dase bebre afi bia no ye hu se eya afahye a ekoso ewo eye Ejura eye bayire afahye bi nana bayire afahye no ehun popoye etesen na eye esitie enema ben na mudigu akwam na impo afi wei ebeba so ana yo me da se pa onu watifo afi wei ebeba so baso kese pa na aya na ye 1 week long program ene ye okay so we no ebe start from on the 4th ye kika youth no bom football match health screening health walk ye niema preparing towards the climax no okay enti no there ye say aya ye bodwa kese we no eye titi afasha na nanom ye ya na yen so yabeto so na there ye say bayire foforo no ba na say yenye amamra esefata na wahene no bayire foforo no bi nkwa no woni wabusua woyire ne omanyina obi ani bi ne ankonyasofo ne nyina obi ani bi ye chi wade until say ye be ya amamre kese ye de bayire bi kɔ amamre fie akoye amamre sefata ne ade bi aye eduru ho aya na membese meka no wabonte ye amamre na ankasa ansa na wahene watime de bayire bi aka wano ti ye wie kura ne ye bodwa kese as homecoming ya to ye nsafre mpanyfo atitru amoma baase na afaso akasa kire ye youth no na akasa akire Ghana mampanyi na afaso akasa akire mpanyfo nya asre bibia afiro mo se omomra ye nsra bam no meboa ye kuro ye community Ejura enti afi bia ye sade na ye de stress re niema na se ye de yade sre de to ye namfofo a nyame hire mo bibi wo nsam anim na omaba aba beboa ye se meka se last 2 years or last 3 years ma fa hye se ya na me de to Ghana nyina anim
say mpese me see police division dan because ejura data na yeti ehya ase ye pese yeti ye ho na si yeti me si dan dia police administration be boa ya me ate ye ho ampa me de hyehyɛ so no me nya adofofo mo be boa me me papa bia nya me hyira no wa yeye wote Nigeria me ka kire no obre ye $50,000 wow na me namfofo asabi nya me hyira mo wo sika eye bibi no omo nyina so ba yensra ba mo bebo me papa da sebri ya wadane ato we ono ankasa to no butom e ma 50,000 Ghana cedis e de to cement e bebo aye nti yani ba ye ho so na ne yesi dan na so nti dan no police dan na yesi omo offices police office complex police divisional office complex e wadwira no e koso ye 1.3 million Ghana cedis peja dan a efe ahwe police administration the whole Ghana ye dan na efe che obi adan e isi adwira. Okay. Until every year biana ye we e de boa e ma ye sresre se ne ye police administration ye we me be ye nursing. Okay. Nursing college be bia nurse for students be dane ade ni nyina nkrofo ne be boa Ghana bank ntimi nye. No correct. Abana is willing to assist but ne manu ne nanam no so dozo odi bi ni number bi but ye start here na abana boom na be boa na ye kama after so prison service abadwan prison camp mpanyinfo a womodo maba na camp no inmate na wono so womodo maba womobo community no na officers ne ba womanya ba bintra nti this year no esi yeni so say bibi biara nyame de bedum ye bia ye be started transit quarters ama prison officers no so that womo so ba adwira so womo be adwuma womanya ba bia tena nti wo a wobetie yen sa wo ba bo ho na fi de ama na ye de eye fekura ne say eye mia nkasa me wofa Nana Sumija Mamponghene, one a special guest of honor. All bet na drum, I share say a few young festival. No, ye, Amanoko na wie paper. To me, Fakwan way so at me Safra Ghana, my phone na. So be am ready on the 11th of next month, October. Now on for the Monyam, a man meta yechi. Oh, Basso Abo, the better correction. Yeah, the Aboa, my Jamai, Afanente Mapapefra. In fashion, be say ya, na ye were dignitaries. E was say or more about himself, Santa Man so there, ye the drum. Ena enam enti eni de kwanso mi bisa ye won krofo bia e wo sesa nkofo we nko na eba ananse ebiemu de amaga na fa na wo bia ya to yensa free nipa bebre including Ashanti regional minister. Okay. A wo si Ghana mampani anamu wo Asante mama nyina wa hye ye bosa wo beba me ame wo fade wo de enkrabre dada so wo de ne krum nyina eba abeta ye chiama bibia kama na me namfofo mpanyimfo IGP yato yensa frɛ no CDS yato yensa frɛ no Director General of Prison Service yato yensa frɛ no Comptroller General Ghana Immigration Service yato yensa frɛ no Chief Fire Service Officer mpanyimfo minim wo mo a minim se wo no ye mpanyimfo a wo mo ka bi wo mo nya yato yensa frɛ wo mo so mo nya mra adwura no mo meboa ye enti obi a wo kwan se o faka na oba adwura na oba so a de obedi ne obeda de enye problem kra ya dana na asi bebre tie ne ye beba yenyina ye beba bepiemu ewo eye adwura eye nyame ya adoma bosome a ye ba besimu e free forth e de kokosi 11th ne de yenyina yento santene na ye mbra adwura na afei so eye yam festival pote ade ko pote ade ba o yenyina ye mbra ne emesua ade emfa emfrim nana me ye de yenkomo twetwe no eba awiye no yemfa kwanya we so ne yemfa afutu emfa ma eye mabunu nyina enam se wo mummum na eye festival eba be wo mutitiriu pa na eye ana ejina wo mo eso yo mabunu amo wa adwira me fa kwan we so na matumofo se bra ye bre nyina munti na ye bre na advice kakra me de ma aya mo mama re mfim ho se yeti ho na ye nyina yeti we emra atwa ye nyina ho ahia enti ye mu bra papa obrupra papa me ma me na ka so se wo ye papa e de wanim tweo wo ye ade ye kama ade papa e de wanim e tweo mo ma ye mfa emra nhye ye nsem ma ye nya ne ma basa to say the nanse nkwala boni bi so de gina ye and could di boni kasi ko hye a whole police station nkwala boni atumode hu ni mu a wonti ben yesa de we ti firi wo no ye nya kwanje kwaduasa bia na ye faso na kasa kire ye mane ye nananom ye tu wo mofo so obi amfa mra nche nsem enkoye anyina mra nsam bia biem enti no ye tu ye kasa kire ye youth no so obi a wo ye akwala papa obenya ye panyi papa na koye de nkwala boni sem no eko start eno na eko ending crofo bebre e wo prisons no enti no ye tufo so akwala bia no omo mode amra ho no meti asama e be ka che omo na omo nsakra mfre nema bia ensem fata ho
na onyini emeye panyin papa na omobra papa na emma omagana na omagana mfanente papa mfra na yɛda se bebre yɛhyɛ wo bɔ sɛ nyame yɛ adoma ɛda no nso dura yɛnso yɛbɛba bɛtae wachi yɛba bɛsom ama bibia akɔ bɔkɔ yɛda se bebre abusua Ejurahene berma ɔsɛ hwede ɛna mene no etwetwe enkomo ɛdefa ɛyɛ bayerɛ afahye a afiwe so ɔde ɛba bɛhyehyɛ ɛsoɔ no enti ɛyɛ bosomi a edi anim yɛyi free 4th ɛde kosi 11th no asanteman Ghana man nyinaa yɛmbom yɛmɔdɔmpem na yɛnkɔ tae nana akyi yɛnkɔ som na de wo ho bia no yɛmfa engu akwan mu na afei amamre ne amane ɛwɔ no unsua bibi mfiri mu na me nso unsua bibi emfa emfiri mu meda asesa ne da nyina ogibre na ode ehwɛ me aha ɛyɛ asanteman so TV yɛsom mo sompa. Times are changing. Ghana man, mabusia panyin me so asempa nanam. Kane na ne yetitie mo rem, ne yesi dan wi ana so moso no nso adane adesoa. Enne de Adabov company wa Asante memu abedom yen. Amedan so bo ayemre. Enchanse awodo apapapa. Wodi gudan so medan homie. Ebi de say long span self lock, IBR, housing standard, Erotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina dan ehuniema Adabov company de abeboayen. Yon office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumakue factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se woni obi a ubetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpimpi Asante Manso TV, yes, so Mosompa.